Exodus tiaduonu nine. Na Mose die oka kyerɛ no sɛ, Frobra Awurade nkyɛn, wo ne Aaron, Nadab ne Abihu ne Israel mpanimfoɔ mu aduɔson. Na mommɛsɔre wɔ akyirikyiri. Na Mose nkontwimpini Awurade, na wɔn deɛ wɔn ntwimpini, na ɔman no ne no mforoma. Na Mose ba bɛka Awurade nsɛm no nyinaa ne atemusɛm no nyinaa kyerɛ ɔman no. Na ɔman mu no nyinaa de ne korɔ gyee so sɛ, nsɛm a Awurade aka nyinaa yɛbɛyɔ. Na Mose kyerɛ Awurade nsɛm no nyinaa. Na otua nhema si afɔrebukyia bepɔ n'ase ne adum dumienu sɛ Israel musuakuo dumienu no anoteɛ. Na ɔsoma Israelfoɔ no mu mmeranteɛ. Na wɔde anantwinini kɔbɔɔ ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ ma Awurade. Na Mose de mogya no fa guguu nyaawa mu. Na mogya no fa no nso ohwie gu afɔrebukyia no so. Na ɔfa apam nwoma no. Na ɔkenkan gu ɔman no aso mu. Ɛna wɔse, deɛ Awurade aka no nyinaa yɛbɛyɔ na yɛbɛtie. Na Mose fa mogya no petee ɔman no so. Na ɔse, hwɛ apam Awurade ne mo apam wɔ nsɛm yi nyinaa soɔ no mogya nie. Ɛna Mose ne Aaron, Nadab ne Abihu ne Israel mpanimfoɔ mu aduɔson foro kɔɔeɛ. Na wohunu Israel Nyankopɔn no. Na ne nan ase te sɛ ade a wɔde hoaboa a emu tie ayɔ. Na ne nahanaha te sɛ ɔsoro paara. Na wɔantene ne nsa anka Israelfoɔ mu atitiri no. Na wɔhwɛ Onyankopɔn, na wodidii, na wɔnomee. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, Foro bra me nkyɛn bepɔ no so bɛtena ha, na mɛma wo aboɔ pɔn ne mmara ne ahyɛdeɛ a matwerɛ, na wakyerɛkyerɛ wɔn. Na Mose sɔree, ɔne n'abɔfra Yosua. Na Mose foro kɔɔ Nyankopɔn bepɔ no so. Na ɔka kyerɛɛ mpanimfoɔ no sɛ, Mo deɛ montena ha ntwɛn yɛn nkosi sɛ yɛbɛsane aba mo nkyɛn. Na hwɛ Aaron ne Hur ne mo na ɛwɔ hɔ. So obi wɔ asɛm bi di a momma no mmra wɔn nkyɛn. Na Mose foro kɔɔ bepɔ no so. Na mununkum bɛkataa bepɔ no so. Na Awurade animonyam bɛtenaa Sinai bepɔ so. Na mununkum no kataa so nansia. Na ɛda a ɛtɔ so nson no, ofiri mununkum no mu frɛɛ Mose. Na wɔhwɛ Awurade animonyam no a, na ɛte sɛ ogya a ɛrehye adeɛ wɔ bepɔ no atifi wɔ Israelfoɔ no anim. Na Mose kɔɔ mununkum no mu, na ɔforo kɔɔ bepɔ no so. Na Mose dii bepɔ no so adaduanan awia ne anadwo.